Ensa me kwaso Ghana doso. Ensa me kwaso Ghana doso. Na enra meninam social media mu na sige me hunu se yesi cement bo aba from me na mahanu makosha 82 Ghana no bia posti me na mahanu makosha 83 Ghana no bia posti me si ene ade mu ye na sige later no se me ye project bi me ha ye kwa ho nti no meet me modin na me ye na me ye se ene me animanim ya kwa na wo se me cement ne bito eti baby a me to bi no me frɛ ye no nyade a me nya sa 83 ne 82 Ghana no ena me posti wo Facebook say obi wo enim location bia ne bo na ba form sa no a omomodin enome na omoma me direction CJ na jamede to ho ene send you invoice me hu comment ni bebre ni ade obi kra twa receipt a wakwa ye enra 19th a receipt di ma me ena ja me fa ye na me frɛ number na wo so no CJ me frɛ ye no na me frɛ na me ma me ti me ma me ne kasa mu a oyo ba pani me ne ka so se fe na kua na me na me se mama na me cement bo se me ba enkrofo bebi afrem je so se enkrofo afre the whole day o CJ eso mo cement ato ono so on ton cement etu oni mu die nti enkrofo frɛ no frɛ utim so your ba pani a CJ she was so worried enti me na me introduce me ho ne me chen so ye frɛ me say na me oba bi say ena o se me ba me ton cement na me kra no se me ye project a me koto ba bi nto kire me yesi ba bi JE area ho yesi St Joseph fo bi ho nom nti ho no ye ma me ya ye de ne number to receipt so say Oton cement ani de wo fom no ho na me kire me se menya bi wo ho nom and utu say the woman was so worried say cost no doso and na me kire na de ekoso say and na social media see cement bo aba fom enti obi receipt a wo de aba say won chen wo beto ya ne de no na eye 82 Ghana ene senkrofo de frɛ so mo pebia to no se meba menim ho hwe and utu say ma me di ya so bi di ne number ebedi bone etisa mo ma ba pani ne mo ma ne na because course I was onya na nya course ketwa but say ade e koso do eno wo hwe social media even the poster me de to ho say receipt na meka ho asabre ne da hai ena kwasi e de ato amayen Motimi inti bi news nipa no yes a receipt no e ye ono an sem no oboy no cho number ne share so se de no peso ye no the number na share so no de abeto social media but ade a meka che o ma o mo edi sa adwuma ne say o ne Ghana na yete ne se je wontumi nta na to futuro ngu Ghana fo ani o wontumi ntina ha na wontum futuro ngu Ghana fo ani because of your social media some of us they ye hu a na e ye try beba abeda ho adi because ye deceit na emwa because etwo so a obi a post saa de ne nra say cement bo aba fom no wo credibility is at stake na chesa de bia wo de to Facebook or what ma wo circulate no e ya tro no kra bia nim sometimes serious omanfo di amanyo semwachi politics na omo ye saa niema no another say yeah confusing and deceiving the whole public because ya mind was so nti yen sadan create sa we ne yen tuntum cement bo aba 82 cedi yes and then me say me friend kokko baby ana aba from kra na o mate so according to information me nyaye eye ke ofori ono kwa 105 cedi and abedru but no kra na oni cement yo abedru 105 e won kokko eye ke ofori but no kra no na oni cement obekwa akonya a wo so koto 105 but the enim say o say wate so aba 105 but no kra no CJ na ebi ni ho de ye bisa ye ni nyina no 120 130 115 across Ghana. Element na social media na nyi say wo betu futuro gu Ghana fo ni. Some of us ye beto to. Etu dia no to be tag ni pa say eye propaganda wa wasem. Na wo na wo dia trosem na betu social media say je wo so wonya propaganda. Dia o man no kra da die na Ghana fo a omo so ti social media ho no ahunu so obi na da obi say na o show obi dan so o ye obi dan project wa brochira ma no onipa ne tisi ate cement so no wono ne budget a wa ye de ba ne CJ or the sa 82 de nam social media no e na eye budget but enye sanity wo grounds. It is our credibility with the social media. Upe say ye intact sa trosem ene ya kwotro yenkwa yemfa ni mu hwani mu niam no yenya careful CJ cement bo egusu jan ba bi ejina dollar ne ko form all right but ko market enioma bo egusu jan ba bi ejina memo bia na nda wontu futuro nwu wani enti mi ma me akua me no me ba ose me ba me save you number no na makope nkrofo ne number na me dia ma wate enam se me da se enti ma akua enra yenim se nkrofo atete wo pa ko
say Henry Kojominta or say Abna Kwewu Eduamwa cement is 110 cedis. Ayo Eduamwa cement 110. Yeah. In society no and unim the unfortunate aspect ni say you post am di tu hoyi na kanya tem didi e wo se nipa didi mi o me say I've seen it. Una wo say e 82 enti ma me location na me nkonkoto na me fa me receipt mra. Na da tem didi. Yeah. Ah, na nti una wo say afa kire me kwan a eyempoa. Ah, yenya hwe yie. Obi anya politics yenyina Ghana ne mudwa ne ya GPRT so matete transport fare so 15%. See, by Saturday ye hwenim say trotro drivers amutie ye sremo. Ubete so. Ye mpento kwane kasa bebre. Ye ba calculation ye ade ne ye deba. See, efiti me menda e take effect no ye ba ye betra trotro ni ma ye calculation na ye deba. Etu ye mate ampatwo te ase 50% reduction. Ye so ye ho behan yen. And a city no age na ne so near me cross nti GPRT you my de nyame hyiramo ne sese pa mo de gu akwan so nei matete so enkonkodru ba bia CJ enkodru ba bia ko market yen hu se ne ma boa ba fom bibia ye de dollar sekraba no ne bo mra fom na se ye city na ho de no ekoso a yenya en reflect e wo ye botom ne yenya hoto ye da mo nyina se CJ ma me fa nkoda obokrata yi so na yeshe Ghanaian Times ebo amane seje no kre no senura Matthew for den krata ba se enso na asase na yehunu no ebe ye west kra chen de ya witness wo hye na no kwasie da enso etoye enipa nan enipa nan e na ahye wo nkwa e wo sanso mu enkrofo kasa enso yi de kɔ enkrofo afie nti mebisa se o ma no mo me se bi won ma seje roofing pe na ho roofing chance ne pe na hunu ensu amene dan ni nyina a whole building esi ho no na pampam ni pe itu bi sa say omo no mo safi ho no no omutumi pie yansa na ensu no ebeyira amene dan no anasa te sen edien na till date ya yeti hey yeguso a witness flooding to this extent ye kunipa ka sa say enkrofo agapade asay wo hwe picture Ghanaian Times said ya to anim hanuma odona Sahara community honum CJ chese nso mne wom segon nso mne wom enye honko a eni so to se tokwachire abna enra kwesi enra me my daily graphic 1960 daily graphic how many years ni 1960 and the headline is when the rains came to Accra 1960 and the rains it was a heavy flood so around that time Inti eno na make say Ghana ha your problems are your one and sisan you problems or how are you want to come and chroma pencil leaders necessary by your problems in the go so to the daily graphic na that Facebook yeah, you 1960 black and white and that one 1960 the bia ya de ne kasasa yembisa say na mhini ebeduru ha yanti afi biara ya tutu sankomo yi afi biara ya betwetwea kosi ye friend say July in free ho no August September na ye echaso ewie enti CJ ensu yire no aba enti anope na meka ewo eye akiri ho se wo ye batan na wo makọ school na baby a wo bakọ school no wonim se nsuo to na yiri fa kwan nim anase bibia se nsuo to abomodin afre school mu omuma nkwada ne ntwen kosi se nsuo no bete eya najo krampo a mama kofa wade nkwada na omopo a omankasa ba fie no ye ne omonkasa ne enche omo se wo pon na wo se nsuo to na area na omokọ school na efi ho ba fie no nsuo yiri fa kwan no a mesrew emano mansa na why say ye mi hu yanka na akachi CJ ensuire no hadwen ntuhwe Ghanaian Times page 13 abo eho amane extensively pa e wo ha say ya enye asam ketwa enti wo hwe mu a nadbofo na abo amane se nipa nan na ensuo no akum wo mu a na ade ba ko so CJ video se ba nyina me realize e se ensuo yiri no bi de car e fa ensuo nim ensuo no bi ti abobo ya so no ti bicycle so no de oje machine di say obetumi de afasan so nim abobo ya de a wo kan e ka de e ka kete nka so ni de ne ko eti wo twe na so na te na twe no ba bia wo kɔ na hinkoa na wo kɔbra na te bicycle se ne so to wo se me de kɔ fam
na ensuo ho de kura ensuo ho de etumi tweka ekọ na bicycle na sabobo ya enti enye careful ensuo to na wo se ayiri wo wani ma enye ho se media minim driving ana media minim ride ana se kwan media minim kwan no so ensuo ho den oyɛ den ontumi ni ensuo ho den enhia wadaroma babia ye drum etuofo aboya mane e boye kokko ye fa kokkobo no nya adwuma na ye ne nkwara no nkasa ukunu kura na naso odin a wo ye no me bases me famu aba kyane se twɛn manso ne nti ansa na waba ɛyɛ sɛ woni pamu no bɛba hoɔden wom da se yɛde wamu bɛba fie yɛmpɛ no saa te sije da bɔkrata yi Ghanaian Times aka ɛho asɛm extensively na nyame adom sɛ wohwɛ ewiase nyinaa currency sisika amama yahodo edi a sɛ yɛ kasa yi Ghana yɛsidi no egyina bra no gidigba sije yɛsidi no egyina ne naso papa na yɛwura Dr. Kasia to Forsen or no na oyɛ so afo so mai sika sam so na wode sama ne boy eba yɛse yɛsidi no for a break akranie no ɛnya 16.7% appreciation nanka mibi atwam de yɛte ante sidi no depreciation etiko fomo na so nei yɛsidi na timi asɔre afri baako afri mienu afri miensa afri nan wa sɔre akwakodu ha mu kyekyɛ mu dunsia ɛne achipo enso na kyɛ sɛ ɛyɛ nigi sempa ɛdema ɔman Ghana na US dollar pa sidi enya sa appreciation ya no ɛde fe so yi de say no when I say senka ya boxing anka say dollar no da form flat enya say akoye pem ne pem da bi dollar no da form team nti ɛno ɛna sɔfo yi ɛkyɛ sɛ wo mo betoto niema ahye bibia kama se de be ya ahode na ɔman no yesidi no enya no ebegina ho say ya Ghanaian Times the bokrata emu amane bo ɛna mede ama wo no na mamenfa wo enko daily graphic na yɛhwɛ asɛm so a ɛda ha sese no sije ɛba no yɛnuane a ɛyɛ na mpanyifo ɛkyerɛ sɛ yɛhia ensese bi a ɛwɔ so mo de ba na enuane a yɛ process no sɛ aduane bi wɔ no ma wosi wugya to wɔn mo saa ɛbɛsɛe nti no na gya yɛ process na yɛnya no form foforo betumi de wudwuma koro no a na so betumi acha ma wo ɛno ɛna experts ɛkyɛ sɛ mpanyifo ɛnhwɛ na ɔmo ɛmfa hyehyɛ bi ɛmra ɛba na enuane a yɛ process yɛde ɛfa mfidie mu na yɛda ne ani no a yɛbetumi ahwɛ ne yie wɔn ɛkyɛ sɛ nneɛma bi ɛkɔ so a enuane ne bi a yɛ process no ya yɛmfa kwan pa so na yɛ processing no ɛdandani bɛkɔ akɔwiakyire na nkeka wabom nkeka wa no so ɛba mu a ɛde sinto ɛba nipadua no ma ɛde yarewa ɛba na ɛno ɛna wɔn ɛkyɛ sɛm fa no unhealthy processed foods ya nimdefo baako aka ɛho asɛm Professor Anna Latte ɛna ɔno ɛne ayɛ professors ne bi adi aka bom ɛna wɔn de sa nkomodie aba wɔn si nnuane ne bi wɔ hɔ no ma yɛbɛ process awie no na nkyene wɔ mu no ɛwɔ so too much na asikyire wɔ mu no ɛwɔ so too much na oil fata ɛwɔ mu no ɛwɔ so too much ɛba no saa no a ya na ɛde wɔ ha ba wohwɛ nneɛma bi te sɛ diabetes asikyire yadeɛ ɛno akyi nso no kɛseɛ ɛmrosoɔ mojabrosoɔ akoma mu yadeɛ a ɛtiti nipa kokoram ne nyina no nnuane a yɛ process no ɛno ɛna ɛma yɛ sɛ sinto no ɛne apɔmuden mu ɛhaw no nti mpanyinfoɔ kyɛ sɛ abanfa politics mmra yɛde ba bɛhwɛ nnuane a yɛda ne da ne ani no ɛna si yɛbɛkɔ market especially yɛbɛkɔ programs no and drinks bi a nkrɔfoɔ ɛkyɛ ɛde ma plastic bottles ebia ni green ebia ni wine ebia ni red wobɛka wa no asikyire nkoa obi tena ne porch mu no afrafra na wasesa gubo first no yesu so na minim sɛ squash gu so wɔ de a nso yɛ de gu so ma nada ayɛ kala ebia bronyam ne yɛ ya pepper nkese bi asi hɔ ne yɛ de nsuo gum ne yɛ de asom okra unyin nkwadri quench make I quench hey quench do sabre no CJ etene no ena sa no na yare fa ne ne de agugu bottles mu a kyese go fiasa de etiti nipa wo me ka quench the slogan na asoso wallahi CJ etino yesre as ena me so be ene wo hwe data ne Ghana Health Service report omo de ba nkwada nyina enya siche yade it is not funny ni nyina ne yede tofe omudi sa drink your monom enti we dey we batan ya sa drink yi pa 80 pesos 50 pesos so beto de ama oba je oba ne ho enka ne papa mu a batan no wa kodwom koto fruit no ekutuo nie pineapple nie watermelon nie na fabrice
be blended Aye. na bottles nkitinkiti egum e she fridge and nyame adom blenders abayi enkura na iko a bayi ba ko ade ama no wa wonti no e wo mo se ye ni adaje ba sa wo beto sa drink we pa ma wo ba me ka to ye wonwa a ene nkwada nyina nya siche yare nkwada omunya siche yare edi ntia eye de ko na no because wo de sa drink de ma na nom no okosku ma wonim de oto enti de de ma no kwa no asa kwato ape so so wonti de CJ yes sansama nimdifo e kan no aban no enhwe no fa de nansi fam wo homa yen na ye nuane ye process no wo mo empe ho asam nka na na atote sedodo enye cancer na ye friend sen BP na ye sugar chese hadwen madaroma muni hudwuma e mayen CJ medase pa na oman a ye wo mu yi eto da bia ya na enti da bebre na ho ma omon kasa kroyi mu no on kasa ntine de obeka bia de obeye bia ne nyina namu ana ye kɔ yanim abra eti enkoho oh CJ yeah na sometimes it is so painful memma obia attention we me bebo ni din na ma yeah money din but yeah na so painful so wo ka no kra wo krom hanoma e wo se ye tag wo abra yiwani na to wo conscience abeye de wo yi yiwani CJ ma men kɔ manim